Our strength, thy grace, our rule, thy word, how we are, our strength, thy grace, our rule, thy word. And then I'm going to a call to suffer as a Christian. A call to suffer as a Christian. Say you be who am say Christopher. You friend when you go find a friend as a Christopher. Now when you go friend, a friend Bumba you have a call to salvation, a call to sanctification, a call to serve, a call to suffer, and a call to eternity. Praise the Lord. Our friend come question. Our friend say, "Yet be call ahutiemu." Na if you ahutiemu, our friend say, "Emrameso." If you sunu a, yet the mehuna mane. Na fe yenko da enko. When your friend Yankopon at the October, many person in the papa friend in general. Nanefra, many more can to be in a call to suffer as a Christian. See a bread and to say a Christopher. Because you are blessed, we as a four, a blessed Christopher. Say we suffer on behalf of Christ. You better suffer, you better bread, and what you see Christ and near Muhammad. Asase so na sa ti chisi me de mu fa kese na ba mayen nuanu asofo a omo krase na o meje o bibi pa wo krom na o makotena krase omo di asempa ba ye den e be kom krase tim krase e bra na o no ni supa o no ba bi o dan tuntum o we no woni eduma pa o na se na mu Kristo nti say ni panetu no hunu akotene braho na wako papadan no wafa onyankopon asem e wo say braho na o kire krofo sa kire na mni mu kire mu fa kese ye me de mami nua no ma ye say adwuma bo sa na me de ma sofo a wo matu o mu asi ho so mbe ye nyankopon adwuma na so nipa bi asori ya so mbe tan wo ewo no kura mo ye den o mu kanti ebitimi pamu asofo ni fi aso dem emma o mo ya o mu so o mo chechira aso re so pamu ni pe ye den awa aso dem o ni na na bi hye sa asofo ni nkran se eyo nyankopon fra wa dia fra yi mo bia ba mu nya den na wanyina ne na so na kire nyankopon dia ma no ba bi obi du bia no onkoso nya den Sana me dis anchire ma yenuanu a na omo ye Muslims na omo fi kramosun na omo de omo abesi wo se na omo fa Yesu so nkra no ade nkwa na omo po Kristo din ne nipa sore na wo fu asore etia wo se ensane fata so omo Kristo din no sa anchire me de ma sa menuanu se duma no sa nete enu nti omo so nya dan enko wani me di sa kire ma Kristofo etu omo asi ho so omo di anopo wa wi onumre ho so bre wo mu kura na na se no omo nim Kristo no omo betu omo asi wa ye Kristo eduma baby obakosi e ba bono si e be di na tam so watade eto ni atade nan so obafam ma ka Kristo asem no sa kire ko ma no if it's a Kristo afraid and say yane ni mehunu amani. Praise the Lord. Hallelujah. Yanemo emehuna man. Eyo flower ye dey mo fresh. Eno to me nua wutie mi. Ene Christ and friends here between hambre. We are here to suffer on behalf of Christ. Amen. See any Christ be ye dey ebebre. Ne nipa bebre paso be ye dey obewura ebre ni mo. Adenti ya ye selfish Christian. Selfishness
a sin against God. Adan yɛ deɛ ne pa ne sɛ Onyankopɔn bɛma manya dan, Onyankopɔn bɛma manya pa, Onyankopɔn bɛma manya se ne yɛpɛ yɛ deɛ nko a ne yɛpɛ. Na Kristo hwɛ free ɛwɔ so ɛdan ne yɛ ama no. Me nua tie me, we are here, we are called to suffer for Christ. See ebe suffer ma Kristo. See ebe gyina yɛn nan so, sɛ yɛn nso yɛne Kristo bɛyɛ dan, yɛne no bɛbrɛ. Ne yɛbɛ bi yɛn Bible 1 Peter chapter 2 verse 21 to 23. Yɛbɛka 21 if you are at once. 1 Peter chapter 2 verse 21. Ɛyɛ Petro ɛnwoma a ɛdi kan. Eti a ɛyɛ mmienu aduonu baako no. Ɔnkan yi. Petro nwoma a ɛdi kan eti a ɛyɛ mmienu a ɛyɛ aduonu baako no. Wɔsi na wei ɛna wɔbɔ edin ɛfrɛ no. Yes. Efiri sɛ Kristo ɛnso ehunu amane ɛmaa mo egya mo nhwɛsoɔ ɛsɛ muni nanamɔ akyi. Amen. This is in fact what you were called to do, because the Messiah also suffered for you and left an example for you to follow in his steps. One year born, so Kofi ano akan. 22 Ghana. 22 was ono and a 1 year born. Yes. Nanso when and a dance ɛwɔ n'anum. Ono ɛna wɔyɛ no na wɔanyɛ bi. Ohunu amane. Yes. Na wɔnhunahuna na ɔde ɛhyɛ deɛ obu atɛntene no ɛnsa. Amen. Amen. Yesu Kristo ni di n'akyi no. Wɔsi yɛn hwɛ no ne yɛnsua no. Ɔno so hunu amane. Nanso anyɛ dan kɔ anyɛ bɔne. When atie me, si efro sɛ Kristoni a, ɛnkyerɛ sɛ ɔyɛ Kristoni no de wade srɛde na da bia de bɛto Onyankopɔn ani. Wɔn ho a pɛnneɛma fi Nyankopɔn hɔ. Ɛna Kristo afrɛ yɛn, si yɛn ne ne mehunu amane. Na da amane na ne na ɛwɔ fi sɛ ɔbɛyɛ Kristoni. Yɛka wasɛm ɛno ano akɔ aba. Ɛna yɛn ne Kristo ɛsɛ sɛ yɛn ne yɛ dɛ ehunu amane. Ɛno na na kwa ne yɛ kan, ɔka Romans 8 verse 17 a. Wasisi yɛn ne yɛyɛ mmɛn. Ɛyɛ Romafo mmɛti ɛyɛ ɛnwɔtwe. Enyim a ɛyɛ ebi nson. Wɔsi na yɛyɛ ɛma a yɛyɛ adidifoɔ nso. Yɛyɛ ɛma a yɛyɛ adidifoɔ so. Onyankopɔn adidifoɔ. Onyankopɔn adidifoɔ. Ɛne Kristo ayɔnko adidifoɔ. Nanso agye sɛ yɛne no hunu amane ansa na wahyɛ yɛne no animuonyam nso bi. Amen. Agye sɛ yɛne ne hunu amane. Sɛ si yɛyɛ Kristofoɔ, yɛafa Yesu Kristo si yɛkra na agye nkwa, yɛbɛyɛ Onyankopɔn ma. Yɛdi adeɛ. Na asa adedie ne bɛdi mu no, agye sɛ yɛne Kristo hunu amane. Agye sɛ, now, if we are children, we are heirs of God and co-heirs with the Messiah. If, in fact, we share in his suffering in order that we may also share in his glory. Si ebenya na ni onyamu a, me nua atie mi, agye sɛ yɛne Nyankopɔn bɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Agye yɛne Kristo ehunu amane. Ansa na ni onyamu no, yɛn nsa yɛ den aka. Ɛno nti na me di go to saa ne message yi, ama yɛn nua no mo atu wɔn ho. Esi mo so mbɛsum Kristo, ɔhamo, nsuoto, yɛbɛdi n'atam wɔn bɛgyina no. Michel Munkran sɛ, ɔmonyɛ abɔne biara. Ɛyɛ ade ɛda hɔ sɛ Kristo sɛ ɛsi yɛde ne hunu amane. Ɛmere bi ɔsɔfo bi nya nkra firi China sɛ evangelist bi bɛsra no. Na mmerɛ ɔtee na ɔmo asiesie asɔɔdan mu hɔ, ɔmo hu evangelist ne da. Ɛno nti no, ɔmo asiesie ɔmo twa evangelist na konya kɛse ɔmo de asi hɔ no. Nti ɔmo de ne din kɔ airport. Na ɔmo de kɔ kyerɛ na mmerɛ evangelist ne si na ɔmo hu no. Na ɔno a na ehu ne din na ɔkɔɔ sɛ yɛ mea. Ɛhyɛ ɔkɔ wɔn kakra. Na kwasi ɛde du yɛ ɔmo de ne wura asɔɔdan mu no. Senior pastor hu inu no ayɛ nervous. Na bɛkyerɛ ne nti a ɔyɛ nervous. Adan, odu hwɛ a ɔhwɛ ɔsɔfo no evangelist n'ataadeɛ ne shirt bi ɛhyɛ no ɛne mpaboa bi ɛhyɛ no nti no ɛsɛ sɛ nkɔhyɛ coat
not dress no bien who say yes, evangelist no I dey wapa. Where when is that no I. Akonya ke say so the man bra no person the man. Nti me do so be manya nkopon asem. Evangelist be gina no kasa na the handkerchief akopa no na no kakra. If you say nsuo bi fi na no ye den eba. No so for no hu anu aye nervous. Adan ana bibi sa evangelist ay so fi ayi ba. Ye dey ru pra be share kasa ade ayi. No point sorry. No friend this and evangelist. Now then why am pasa na kasa o do say what's me nua. Me wa chana kura na me Kenya nkopon asem. Na kura na Kenya nkopon asem ye dey husie mpo na yetimi Kenya nkopon asem. Mano na hu ni sa na ye bro ho a. Na se me Kenya nkopon asem na hu si o ti o ba bro ni abro me. Enti na me handkerchief ye den kata. Na me shirt ye hye mpo. Asafo mano na pay material. Eno mu afa panie eno nkumpam ya me nya bi sha me de ba. Me nua wotie me, we are here to suffer on behalf of Christ. Amen. Ya hasi ani Kristo be suffer. Ya mase e be ba be tnatra nkonya kasim no bia be hu se nya man of God na ye den here ba. Se Kristo suffer ya, wasi ya be Kristo ni ye den Yesu ya ba. And then we are saying, "You have baby, we are saying, Campo. You were too much as you was as you are here. Nothing away. And you run it down on Fanya. On Fanya. Nothing no piano of us can you the other best was. See a Christopher Dumla Mummy and sorry. Now you need no more. And who Christo no, Yanu Mufio no Sansa. Every evangelist be co village of Kenya Kukumasa. Ekrase fana ka cha se papa ekra on kwe omo mpenya nkopon ase we sabo so so ma ta oma no so fana se mo ka cha se menua anya se omo mpenya nkopon ase na ti na omo nya den omo nti ti na omo nya den omo nti eno bi se ka se ya sofo a obi a peso hu se yan ne ye den ye ba na Yesu Kristo anya den wanya sa Yesu Kristo kan Mummy called John 16:33. Yohane Sampano, eti aye edu ensia. Ni mo ye edia sapia John chapter 15:33 no. O say we no na makamo na mwanya ni mu asubie. Was it mo ebe ni amo e wo wiase ye. Nanso mama mo ento mo yem medi ewiase so enkuni amen amen wasi wiase atimui a Christopher mo ho behia da ba na afa babo ma ho yia as man of God. We are here to suffer on behalf of Christ. As I see a suffer, as I see a man in Christo, and he did not handbrake. And the idea was a year so far by Christo. Obi can ask some cacrabi pay and one handbrake near that super. A dumra me also handbrake near now. Ye huna man in Christo. A dumra see who am man in Christo. No see a ma see a may see a sabacan you yamana. And you know Christo need be a hero them. So when you find him when you never are in Sabacan. No see a Sabacan this year. And I go Ghana. Ahomachi, a bit to me sorry, Ahomachi, and Crawford Tron Crom. No, I found gospel, none in Namaponte, no, so yet the Eka. Bossum or share the gospel of the living God. Natural name in our per se, see a very Christopher and a penny prosperity. The Benyaya, who you Benyaya, who near Mabako, a selfishness. I am selfish, Passamin Kumina. Ada ni ya pasi ni amuso be ye benye. Kristo basa asisuha. Na se Yesu Kristo basa asisuha be je yan kwa. What the church had the body of Christ is symbol. Amma Kristo. Say the church is on kwabonte. Ni akọ Kenya kokon asa. The Kristo is yan for no kwabonte o mo je ma no. O mo de ani je ba fi. Adan wo mo so ya bo mo so
Praise the Lord. Hallelujah. Ebia ko kan Nyankopon asem ene ye kan ho asem ba ko se unko bi. We are here to suffer on behalf of our living God. Praise the Lord. Hallelujah. As I see any Christo who amani ansana na nyam no yensa ye den aka. What the people who hate you, who can John 15:17 to 21. Any power time will be there. Ɛyɛ Yohane nsɛmpaniti a ɛyɛ edunu nimu a ɛyɛ edu ɛnson kusi na edu nu baako no. Wɔsi ewiase etika sɔ si ewiase ɛtane ɛne ɔtaa. Wɔsi ewei ɛna mehyɛ mo sɛ mo no dɔ mo ho sɛ ewiase ɛtan mo a mo sɛ wɔn ɛtan me kane ansa na ɛtan mo sɛ mo firi ewiase a anka ɛbɛdɔ ɔnoa ne deɛ. Na sɛ mumfi ewiase na meyi mu afi ewiase ki wei enti ɛna ewiase ɛtaa mo 20 no wɔse monkae asɛm a meka mekyerɛ mo sɛ akoa ɛnsene ne wura sɛ wɔtaa me a wɔbɛtaa mo nso sɛ wodi m'asɛm so a wɔbɛdi mo deɛ so bi ne sisi wɔdi m'asɛm so a wɔbɛdi mo deɛ so bi. Na when nyinaa ne din enti ɛna wɔde ɛbɛyɛ mo sɛ wɔn anim deɛ ɔsoma ame no. Amen. Wasisa watame a mo so yɛbɛtam. Praise the Lord. Hallelujah. Ɛno nti sɛ wodi Nyankopɔn ka Nyankopɔn asɛm na wodi nokora wɔ Nyankopɔn na de Nyankopɔn asɛm kɔ abɔnten ne nipa kan wa many a wutie ɔtan Kristo na wo so ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtam. Da bɛn na afa atwerɛsɛm da bɛn na afiti aseɛ sɛ ɔyɛ Nyankopɔn adwuma na so de akɔ ɛno na mmerɛ bi kan sɛ brante ɔkɔ India no ko hu orphanage na ɔbɔfra da bɔntene na ɔbɔfra ne hu ne a ɔbɛdi no ko kuru no de ne kɔ orphanage hɔ sɛ mesrɛ mo abɔfra bi hu na bɔntene na mo so monye ma na aduane na sama sister na waka kyerɛ sɛ wɔn nso woyɛ dɛn efi hɔ maa ne so bie ministry ɛnɛ nyame sɛ menka kyerɛ sɛ wɔn nso woyɛ dɛn wɔn nso ɛdɛn ha mu na wokɔ anaa wode ɔwɔ ha sɛ wopɛ prosperity anaa wɔ ha sɛ wode a selfish Christian da bia mepɛwei you have to suffer on behalf of Christ ɛsɛ sɛ wo brɛ wɔ Kristo Uhura amani wo Kristo mu. Ɛsɛ sɛ wo tete wo Kristo mu. Ɛnyɛ sɛ wo da ha na wo sɔre egyina wo naso de asɛmpa no kɔma manfo na ɔmo so yɛ dɛn ɛtim. Christianity ɛnyɛ sɛ yɛ sɔre yɛ ne aba sɔ dɛm ne nyinaa bɛtena ase. Na maka no saa message mi dedicate me nua no. Asɔfo ne bi di awerɛhoɔ na meka kyerɛ sɛ ni awerɛhoɔ saa deɛ frɛ ne yɛ dɛn sɛ no kura no na aka menni awerɛhoɔ saa nɔfrɛ ne yɛ dɛn ɛteɛ mmerɛ mu anafo sɔfo bi ka kyerɛ asɔfo de dii n'ani wɔne ne yere si dɛm na ɔmo su wɔn ho ni a ɔyɛ so yɛde sika tɔ no susu wɔ bia wɔn ho ni a ɔyɛ so wɔyɛ sɛ ne nyinaa yɛ persecution tribulation a na egu so yɛ dɛm ba na sɛ du saa moma yɛ nenye mama yɛ nenye ɛni aro na ne yɛ bisa yɛ ho sɛ Kristo si yɛ bi mu na ni onyama na me no mienu ɛda ɔhaw mu ne awura pe ɛda ɔhaw mu wodi me ka ba na wabɔ asɔre wabɛti odi wakɔtena fi wodwen wo yɛ wɔn nsɛm bebree nkurasifo bebree na obi boso sɛ masɔre wɔ New York masɔre wɔ ayi Hamburg masɔre wɔ Rome ne skuro akɛseɛ nanso wɔntumi nka nkyerɛ sɛ akura yɛ wɔ ha yi masɔre baako yɛ dɛn yɛ wɔ wɔntumi nka ɛyɛ dɛn ne mu mpo sɛ ministry wɔ village kurasifoɔ so ɔmo so nyia mo bɛyi amen nia wasɔfo bi a metie bi testimony mewura hɔ yɛ na mnim sɛ Nyankopɔn bɛhyira wo maa baako so wagya n'adwuma a na ɔyɛ aba adwuma wagya ne nyinaa ɛna wakɔ village bi wɔne sika mpo a de bɛba pata
nanso waya bapata twetwa nua wo brasefo kakra ono ana odi chance ya den yagu so na no de ne yere survive nyina ne se onko nwura mu makodo no madidi na safoma no omo afore ebu abanche ne ye no de abre no so de support ministry ni awaye no onye man mo onye selfish Christian ne mo nya tenka se brasefo no esese omuti asempa amen esese brasefo no ti asempa no mo so kanya kokwa abode no koyi nsi awa miede ma wa wono nanso ye onyankopon ho do nti no ni ne bosha wa hye yense yen frɛ no so no amane hu ye den eka praise the Lord hallelujah enu to ani Kristo be ye den e be so fa enu ti Yesu ka se na obi obedi machi na so fa na se ndia Luke 9:23 amen elu kan sampaniti ye enkron ni mo ye edinu bien Luke chapter 9:23 ose na okachre wo nyina se obi pese odi machira onpa ne mochi na onfa masenia da na oni machi amen what kind is me Luke chapter 9:23 I read. Then he said to them all, if anyone desire to come after me, yes, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Amen. So be person with the machia on power ni muachi na on farmer senior see you say the Christos ma senior eyo how on farmer senior na ka verse na to as no say 24 na obi a opese obeji de kra no wa opese o de me kra selfish media na me pay receive no ebe free ni nsa na de ti ne kra ebe free ni nsa no yes obeji no amen and then your content is need Luke chapter 9:24 because whoever wants to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will save it. Praise the Lord. Hallelujah. Luke chapter 9:24. For whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will save it. Amen. And they are selfish. You saw them are receiving one. Afu ebe wa fi receive. Afu wa ebe ya receive. I am selfish Christian. Yan ye pese ye receive. Na mo no nya ko kwa we free e wono. Ye pese ye de be ma. Na ne o pese oje ne nkwa. Ne nkwa be ye den ye be free bisa. Na minti praise the Lord. Hallelujah. Ne o ba free ne nkwa. Ye de best. Me nua o tie me. We are here to suffer on behalf of Jesus Christ. See a dear who be civil, said Christopher, and I can some messages you was all there. Christianity, yes, a comfortable praise, a yin and I, and then you're back to us. The yin and I can handbrake, the yin and I, when I make catch roll. Apostles, no, all my message, or which one and the idea, channel. Obiano of our knees. Almost of my Jesus Christ. Almost of our man when you're the other example, if Peter puts in a scene in our woman in our brain. As you have one way when you won't pour a bro. Eh, John. Peter and winning a kumon, or smart father winning a kumon. Adenti, and 1 year. What would you have when a seal? Nanadianti, Yampasi a person Christ. Yampasi a day who bear the imbecile. Obia a comfortable praise, I was all them. Obekani ahihye konya ye nyina tetewo sisi ye tenase no bia peso besore no betina no naso no de asempa no ewiase asai Kristo de achen asafu yinsa. The body of Christ belongs to God. So when you put on independent here wasa asiso a what did nyina amaye what did two nyina amaye wasi yanko wiase afa na nyinara one cities villages every praise baby I dey count. Praise
Praise the Lord. Hallelujah. Say asempa etre. Any our communication system be brave to me di onyanko pass my head now. E den ade na wo ya ebeye Kristo fe wo life. Na ade ho ya den esi wo. Na se ejina han, se ewu Kristo mu a, yenim se ewu ade pa ebeye den yebenya. Peter yiku no. Esuafo nyina yiku no. Na mo ye hemra ye first mafo Paulo. Mo ye message ye de ma, to sa message na koma ye. Emra Paul Damascus o tewi ye no. Moya Acts of Apostles 9:15 to 16. Muntie say na ka kire no. Sa message no. Aye ofra yes ya ya afra. Aye asmafo no humanity aye enfo. Enu edutenu ekosi ni ensia no. Was ana Awurade e ka kire no say kwa na oyi ene ade a mayi no a obeswa midi afọ amaman ene ahefo ene Israel ema eni na me ena mekire no amanye bebre a midi enti esese ogun. Amen. Okay, is niente. Book of Acts, chapter 9, 15 to 16. I read. But the Lord said to him, Go, for he is a chosen vessel of mine. Yes. Bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel. For I will show him how many things he must suffer for my name's sake. Amen. Moya say we ka kire us mafo Paulo. Ana ye ka sa asem na kire. See asomana kwa himfo ho. Any attitude, any amama mufo. Na ma kire no kan ye obebre e wo midim. Obehunu amani ewo midim ka onyankopɔ ana yi nyina pese e onyankopɔ no ka tro bi so obehunu amani wo midim anya ya masore ya masore bi efisi ya hasa receive mu ya baba ji ne ya de akɔ enne Kristo ni wo kasa sama chiro kwan ya wo bebre ewo midim kwan ya bebre osma Paulo amfa na ezi Oma Kristo for the be bread. No so be here. Ubeku sa na ese ye brema Kristo. Si ye padia. Minim sa ye padia. Obi ohu ade a eya a ope no. Ebitimi hwe omo nkwa. Ebitimi nante from desert. Sana be ya ni destination here. Europe no. Ade o ha esa na saka. Enipe wu wa desert ne so sacrifice. Ensio kronya dey. Onye bi no na bim ponyi na so bedu yiwo eno yankopo eno nyam na hefa na ahwehwe no sacrifice man na yenya sa eno nyam no si apre ya fo bepo ya tebi yenya nsu ebi kura no num jonso senna tomo yiro obetimi de ne nasi eno yankopo eno nyam na the glory kingdom of God wakachi na si ensa beka ate si ene ne press na pampas na ana ne bre na pampas na ejina anaso pampas na evangelism pampas na atmo pano de ama Kristo na so sa ye den akasa enuna mumia hesa na Christianity akoye entertainment call and feel good yes na so le de no bia from way and yes na Kristo friend we are here to suffer on behalf of Christ. See any Kristo be here then the best of. Oh, we are coming once to me come. Oh, sister Barbara, dear so. Barbara no aba sisi ano no kuso sa. And this Moya Paul said no firm 2 Corinthians 11 23 to 27. Aye for Oma Ekosimi Sunday for a short way say edu ba. Verse 23 to 27. Enimu adunu piensa edisi na dunu enson. O say woye Kristo asonfo. Eya se because woye Kristo asonfo. Mekano enkwasiemu mechensa obre adwuma a ebro asuomu efiase da a ebro suomu Me da efiase ebro so ehye a etraso ya bomia na traso
Owo amane a menya Owu amane. ehunu yemu. Aha. Was Yudafoɔ ensem wabɔ me mmaa aduanan a aka so baako. Omu bɔ me 40 lashes a baako da so. Aka so baako empire nu. Aha. Waka me empire emprensa. Omu bɔ ne pray 3 times. Wɔsi me aboɔ prɛko. Me bu omu bu me bu. Matɔ nsuo mu prensa. Nsuo ya to mu prensa. Mɛdi ɛkukunu mu adekyeɛ ɛne adesare. Yes. Akwantuo bebree mu. Yes. Ɛsubɔnten so ɛsane mu. Adwotwafoɔ ɛsane mu. Amanifoɔ mu ɛsane mu. Yes. Amaama mu ɛsane mu. Kurom ɛsane mu. Ewura mu ɛsane mu. Ɛpo so ɛsane mu. Yes. Anuanom aturufoɔ mu ɛsane mu. Yes. Wɔsi adwuma ɛne ɔbrɛ mu. Apɛsire mu. Ɛkɔm ɛne sukɔm mu. Ewuada bebree mu. Awɔ ɛne adagya mu. Yes. Wɔsi deɛ ɛkeka ho nyinaa ɛnankyɛn. Nea ɛhyɛ me soro ɛne asafo no nyinaa ho dadwene. Amen. Amen. Ni abika nyinaa, obra me mu nyinaa no. Sɛ na yɛ tete me ne ɛbɔ machi nyinaa. Ni nyinaa yɛ asafo no ho dadwene. Na sɛ yɛ asafo no dadwene a, the child belongs to God. Praise the Lord. Hallelujah. Yɛ bɔ me ma. Awom nsuotɔ, yɛ nam, yɛ wura ha, yɛ kɔ ha. Ni nyinaa so akɔpa lɔfɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Na over title am ha. Was it Paul's suffering as an apostle? As Marco Paulo ni bra wo bre. Ti say apostle Paul. As Marco Paulo bra wo bre, say apostle. Praise the Lord. Hallelujah. And if you be apostle, I comfort praise. You be otuna olase. Apostle na me kana wansem you. Apostle Paul. Na kwa na ya apostle no ko betimi alase asomate wokɔ yese asafo no hu donti ani Kristo hu donti no ofa nyema bebree Peter no nka masa James no nka masa John no nka masa naneso eden ye satan bonaka eni ho ani oka any means bebree. Nothing. Yes, that was for 1 Corinthians 4:10-13. Ɛkɔrɔfoɔ ɛnuma ebi ka ɛsɛ before ɛtwerɛ ɛkɔma yɛ no. Eti ɛyɛ ɛnan enyim edu ɛtuti edu mmiɛnsa no. 1 Corinthians chapter 4 verse 10-13. Ɔsɛ Kristo eti ɛyɛ ɛnkwasiafoɔ. Kristo nti yɛbɛyɛ adwumifoɔ mekanisa. Na mo yɛ anyansafoɔ ɛwɔ Kristo mu. Yes. Yɛyɛ mmerɛ na mo ho ɛɛden. Yes. Mo yɛ animuonyamfoɔ na yɛyɛ ahohorafoɔ. Ɛde bɛsi ɛdɔn yi mu. Ɛkɔm ɛne sukɔm ɛde yɛn. Yes. Na yɛda adagya. Na wɔbo yɛn. Na yɛni baabi nso ɛte. Na yɛbrɛ ɛde yɛn a yɛn nsa ɛyɛ adwuma. Yes. Wɔn ɛyɛ yɛn a yɛnhyira. Wɔn yɛ yɛn a yɛhyira. Yes. Wɔn ta yɛn a yɛpene so. Wɔsɛe yɛn gyina yɛnyɛ aka. Yes. Wɔse yɛayɛ sɛ ewiase efi ɛwɔ nipa nyinaa mu. Ewura ɛde ebesi ɛnnɛ. Amen. Amen. Wɔn bu yɛn kwasiafoɔ. Nanso Kristo mu yɛ nyansafoɔ. Wɔn di yɛn atam a Yesu yɛ ni wɔn atam bi. Sɛ wɔn dome yɛn a yɛde yɛhyira wɔn. Yɛayɛ yɛn ho te sɛ kwasiafoɔ. Nanso Kristo mu no yɛ nyankwasiafoɔ. Adan wɔde ne ho ayɛ den ɛsi hɔ te sɛ maa no fɔɔ da ɔyɛ nyankopɔn. Me nua ɔtie mpɛ sɛ ɔtwe wɔn adwene kɔ wɔ ano. Sɛ wobae sɛ wobɛtie Nyame asɛm no akɔtena ase. No ayɛ ase. Na next Sunday no asan abɛ feeling good. No abɛtena ha. No asan yɛ den ɛkɔ fie.
nya mark bi kura wo echi ade be kire se me kan nya me asa mo ya bo ma ne Christianity mu ya ba bi ya fra mi bo boss no ma bo fra be ye ndumu so sa fra no amane hu ka ho si ani Christ pastor ne ya kan say and no nya ka Romans 8:18 ya kan 25 Roma for ti aye enwohwe enyimu aye edu enwohwe na mibu no say bibi dia mibu ni say say efreyimu amanye yi enuru animonyama a wo be no adie amanye ye busu aye komu se Kristo foi esen animonyama ensen animonyama da chi ensa be ye den ebeka aye 25 no na say ani eda mia yewu aso a ye waseto etwen ya de waseto ye den etwen anu to sa cho letter koma Philippians 1:29 aye frikufo eroman said ye for etwa ekoma aye eti aye baako pasa 1:29 eti aye baako enyo aye edunu enkro no efiri sɛ mona wɔde adom mo sɛ Kristo enti ɛnyɛ sɛ mogye no adie ɛnko na mmom sɛ nti muhunu amanneɛ nso amen also for you have been given the privilege for the Messiah's sake not only to believe him but also to suffer with him. And yes, he had Christo dinkwa, said no kind of no Jenny Banny no Ubenya Dampa. And ya no qua, never so, Yajidi said, Yansu Yan in the Bay, Yan never suffer. It may be our team in there. And then Brasha some Namade Bro said, Yanso, as I say, a solid man, Nato. Not crying any Christo Bilmania, a man nipper Christo, Yansu Jane Naso. Nedi asempa no po amama ene. Nyankopon no no nya dan wo nchira. Amen.